Yemfiri hono na yenkosi apon ahodo no emu Ghana Tertiary Education Commission no yitwaniti ase GTEC wo mwatwere krata de akwa masu apon ahodo no empanimfo abedi achi me Vice Chancellor se de mrahye bedwa no atena se na agbaji atum se wobetu school fees mu a ewo so gina hamu nchemu dunum no wo mohwe no ni so pepepe wo matumu akase enti wantete so na megina se de mrahye bedwa no agi atum no sansa adesuafo ne abata nyina esu Ghana Tertiary Education Commission no atwere nsem de kunkrata so na wo nkrata watwere ye openim abosome ne de toso dunsia no mu wa fempino ene de no mienu ne mu no obamane agima so bedwafie nsem atumu se public tertiary education institutions no 2022-2023 academic year fees a obeje no obetumi atum ohanje chemu du no na bro mo de sankrata na betu dwa no Ghana Tertiary Education Commission ne kyerese omonsa eka adesra nwoma bebre edifri adesuafo nchen efa sedie suapo ahodo no 15% school fees o ka se wonje no wo maje amana broso ne senti inkrata ye a wo mo atwere no fufuri ode kai public tertiary education institutions no so school fees amrahye budjafie agitu mo no won hwe no mfendi djuma na fees bi opeji ebe pro 15% no ebetia act 2022 ene act 1080 na sekoba ne sanso dia mrahye budjafie wo ho kwan se institutions ahodo no wotumi atwe wo maso oto aso edeto adesuafo no anim so muguso etumpanyifo ye modern institutions ahodo no no efo se school fees a wo mo je no ommodin asom betumi age ohanchechemu aduonum part payment se de be ya adesuafo bitumi akwakọ register wo mo courses no betumi ahye school ase eno nti ono hye yegu akoma ebe kire se de school fees no ombesifa atwia se de be ya bema adesuafo ho aha wo mo no betumi atwa mo fees akọ school mo akwakọ je nkyerɛkyerɛ Sankratai Director General Ghana Tertiary Education Commission no Professor Mohammed Salufu na nensa ehya ase